na yakonsam foforo mu na dunkwa hene okoforo bo obenu akon ya wotoso miensa wo apadanchira east bensin no mo finfin mantem mo de adese ene afutuo ma amanyofo nyina se ne de wo mprempuntuo enwuma ewo omayi mo sense omo cheche sika na no moa sa sika cheche nya keka bom de boa makro bia tumpone a ka o gide ne arehemu so manke bekoyenim nensam nto so on Adom TV Kasee edin komo okoforo bo obenu akon a wotoso miensa edunkwa hene na wachiremu a eya abakosem wada honom se eduru abato afia eya na amanyofo eta ehyichesika ema wonom atitaifo se de beya obeto abano ama wonom dunkwa hene edituja se abato ekoso ewo okumawu ene asen north eda na dipefe se sika cheche eya ade bia ekoso pa na saa nuye yi emmoa emmempumtu emma ekurumu abra Giggle Pentecostal Prayer Ministry edi dwuma bi wonom asafoni mu ena ohini edesansemi etudwa sebisa bi ota frache obi a ayesika no wo nemu madwene ya dibu man paade onibi ntia no na ese nyina ya dwen ho na mrantie ni nketesi na ya hyase no youth organizers ene ayifo na wo mde dededa ekuokuro na no no wo munsusu masikasem no enye won de yo se ya beto aba the whole guy na what mi gomo obi eska ba se si ya na ye mpanimfo bi enti mpanimfo kakra no esi ya yire ye ho ne yetueska no omo so age Apostle Stephen Anefi Kwating eye penyini a wono ene wote Giggle Pentecostal Prayer Center wono so ne kasa yemu ene wode afutu ema ne adwuma wura no mu nyina se to obefa obi adwuma won hwe nenim de ene adoma kyede owo no nyina so emfa no ni sebe ya obetumi aye adwuma aboa ama adwumakuo no etumi etumpo Versus see am no kasa by 3 4 5 6 7 8 years what wa wonya adwuma nya and so kokowura adwuma bia mu sisi a jesu okopesika ba de no so woni bi te okopa besia no ode aba de sese no ana ekoso te senyame anya adom aiwa Ghana hampanimfo na eda no no entumi amfa wonan yansifom no wanya niam bi street ama oman no a empanimfo na eda no na wo ma bekoso ayadefo ama nkwala na eba bekoso aye